hot bite kasia bobre ena asono Ghana de Shimaima yamamu nyina ajo enumre ebranso say ye de hot bite kasia bo ye de ebremo na hot bite kasia bo e FRISOMPA 106.5 FM Accra no na ehu ebehia se ye hunu se yahwehwe bibia kama ensema edapa so no ye ba bechichiri mu ede aboa amanema akoyie na hot bite eye pepsodent cavity o seria ede womo ena ebu ye chidom ama eniema nyina agina na se pepsodent cavity hot bite kasi bona wuti FRISOMPA 106.5 FM Accra na ye kan mo bia mu se SOMPA 106.5 FM Accra kasi boy efri ha no esanso na me headquarters e wokumase eye SOMPA 93.1 FM Ayiko 100.9 Adam Fopa Radio ewo Paris France Takwa SOMPA 101.1 Tejimai SOMPA 106.1 Sunyana SOMPA 98.9 Enkranza SOMPA 90.7 Mankasim eye Kingdom 106.1 FM and wachi decoder so baby radio no eye SOMPA FM live your Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube eye SOMPA FM live your website eye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio ewo Kanesh Market awo mofa ena Doma FM nso Doma Hinkro eno eye Doma 100.7 FM anon so womo afa ewo ho na meka mu se pepsodent cavity eno ena wutichichu sia ema wosi ekoyie no womo eboye chidom ene enumre sanso na just hot kenke dokono papa bi eno nso eka ho time heba mixture edura wonu mu a etu malaria se no womo eboa ema yede hot bite kase boy yede asomwo ene edei ye frame die nyame ehira no AKOSUA ago abowaje obetimi nso aframe AKOSUA nhira yemfye ene asemo eda paso ewo hot bite ye china basa ene sre montasi eye community bia womo eye dwumadi a womo edie no ewo efija search East District eho ene womo ye adwuma na montonsua aye farming community womo ye obi a womo edua koko womo ye kua pa na montonsua na ewo efija search East District ewo Ashanti region no abamba bepiem se eba kua adwuma ho anko mo bomodem pa nanso montonsua no ade ba ko a etete womo pa eye mpumtu a etimi ma asetena mu eye de na mpanifo si montonsua ade ba ko agigi womo pa ensuo ye nkwa nanso ensuo abo mo se de tire abokoto no enam so ama cholera yare no ama ne mu so ama yare etre bi efri ensuo mu ba no nsoso no edi womunya na montonsua kroyi a womo kyerem so womo so ye omafam de ebakua adwuma mu na nsunsuo abo mo se de tire abokoto no ama ayatete pa na enema bi tise sanitation facilities ne de aye denden dinto omanfo no womo si baabi omo bedru bia no na womo agi womo nan na montonsua ade hyese ebra so se wankasa wotiri ho a yeyi wayiboni nti no womo bema empanifo abam no womo aye ho adwuma eto womo de ato SOMPA kase bo enim hot bite se yemebo ho dawuro fi se no dwumadi aye die ebre mu no yebo krobi ede asem bi betu yanimu a ni abohu dawura pensem mu natimi aboa amasa wo hawo ene abedidie na akofom na montonsua asem omode ababeto hot bite kase ebo ewo SOMPA 106.5 FM anim no se wo mo yo mafam die se oman bapa nanso ade ba ko a ama wo mo ho akire wo mo no eye de ma system ye de ebiti se nsuo ena ahonedie ho nsensem no aye den pa ena ade ba akokora tete wo mo ne se baabi omo beja wo mo nan no ama nipa bebre bankyere baabi a no omo ye no na eno achi no nkwada wo mo kosuku yi dodo no ano a mo firi akua abusua ne mu no wo mo epese wo mo estempanifo sempanifo nhwe na wo mo mmra se de be ya montonsua eye farming cocoa producing community ewo efija search East District no ewo Ashanti region no wo mo so betime nya asetina pa na sade SOMPA kase ebo yafa to ye ho se brano krobia ye betu sa wo ho no yense ntro ni ba wo beidi ko ho na nsa na ye ne behwehwe nkomo ede afa ho no
mama yenkotie sene adehye no a wom ewo montonsia na de wom adesrede atu dwase wom ya adehye wom okrom ha nanso se nsuo eni baabi wom beje wom nan aye den no wom nim so wom de fa sompa kase ebo achi die enema nyina ebetimi akoye nti mama yenkotie wom nsem a wom de to sompa kase ebo enim akwa yeri dwuma bia fa eye ti ama ahokere ewo ha ati ndi enye eye pampuro no mabobo de netie ateta enye Breme mutonsua ya hawo mebli ku sam na bi na boy na si this na yo the guy says just remember sisi ko na ba hela ku ana he toilet ana hinya papa no ayo mensa nto ba ko pa na papa me no me papa bia ya hawo na bibli kile de kan bibli ayi mama na boy ku ho sama no ngwase bibli to ya ampa omo ho sisi a biko ta wadam na bi su ko fufuro horo yes ni hodin tina mo tempe ni funi ko na mo jan ko na hana e fe ho montunsia ne kuro ye kuro a ahokire wumpa se toet ko de fitim ne kum na nye mfata se penyi bi kura be ba se ya no akotra sa yi mo ye ho on enye duma de nsusu ho ye ne wa du ba bi a pensi kakra bi na nsusu ho no enye nsusu no tebe se mo se mbitima boy dia duma so ho ye dia ma yo hapa ye ho mobo nti aban no mo hwe na mo nye bibi mai na nti no mo ye ne ho mobo pa nyama nkuyi sa biti mi ye duma pa so bidi o be se ne se na ntimi se na ye nyama bebribi ho ne ba na ko ya janambia fitim se o ka de mo boy ko ho na wa ko ya suku dan so nya suku dan no wan kura na yo ha nti ya ha se na ho kiri na yo ho kiri ya mbo se ya ni ya ka na lati tu aban ni aban mbo ya pembo ya za ha se so nji na mini ana kan wie enti adehye wo montonsua wo mo ne de sansemi eto sompa kase ebo anim se wo mo de wo mo so ka oman ne ho bi etu omo besre se wo made srede ne omo hiade no empanifo emrem na yensencho ni ba wo beidu wono na etusa na wokoye ho adwuma yemusa na ne esiye na wonfa emwa hello bawa memo akwa ba o jo na wokopie monto ase no na eho te sei monto nsua mane kutura amna wase na minchia ahwefo ne atifo a wutie sompa ene nimbre na mamenche se montonsu a ye ka ho asemi no ufri agona ne se agona jama se kwan no so se ufri ho na se o ko montonsu a wo mane ya mane munti ufri agona a wo be ko domi abra na je se wo tra domi abra pe montonsu a na wo hoyi na wo betumi nso afa amoakwan ye bo ama kwan no so wonya etisi amoakwan a na je se wo sane a na se wa kwa kuju ye montonsu a na montonsia asema yeken maami akosua meka se enne na mebo anan ko okrum ho na me ko okrum ho no na me anim nukrani nyema ba ku bi ehaye pa isan se eba no asetena no yedi ema odesani bi ya sa kure meka se o maka kire ye pa na se utie ne no ayebo na tumemufo no ebra wo mo ne me di nkomo no tu se areho ahye o mo kraso ye pa anything so wo he insuo sem wo mo kana krom ho no insuo pipe maako yensa na wo ho nanso meka nse baako de makora na mienu na eba no baako wo ho a eno de omutumi eyusu baako so wo ho de a omutumi mfa nua biane omutumi mfa anya hwe ni omu yusu no so a adehye ne kiremu se usa na se udisi wo na mo aba dugu ase eno danchen a onua mu kura na wonom a wonom no na te se wo sekura gu anim no na efai na te se wo wedi yakura no ensem fata se nsu ye de ebegya wedi nani eno akwa ho bi mo mu kiremu se sisi ama nsuo kura so mbenom wo benya nsupa anom no eho abaye den ene ewuni sika kura de a te se ene nsuo na no a na wo benom na omu so omu sika di omu tumi eto bottle water di na te se na omu de adware nso omu ti nsuo hu te se pipe ni na ewo nyina no ni nyina anya de se esombo mo nti omu kiremu se aba abaye how kese
na maame AKOSUA se utie ne no so a wo san boy no a na wo hwe mfonyini na mede ba ye no a utumu se yesi school dan fefefe a ya tro ho montosia DA eye basic school fefefe utumu se eye nipa papa bi anambo se maame bi a eka na komo ye se na obekwa kusi school dan dia ma timamufu e montosia na ebre wo si school dan ni maame AKOSUA meka se ejana dia ni school ni ba bi a teachers for kura no se jajun so komo mo bebenya ba bi ajun so kura no so kura ya asem ena school no so e wo ho no kura no eyade se iswa nti se wo hwe mu a free class 5 to GSS 3 omo dan na hu ni sa no ena wo hwe ntabo dan no so a eno so ede TV no so a wo hwe no a eno so ye primary 4 no ekosi kindergarten no en omo so omo dan na e wo ho a je se utu so ye de ntabo na abobo je se enka ewunya ya nka omuma beko school papa ombetna school papa sane omanya no nanso ni nyina mu ni omo kan se nkola na wo eye muntonsia wo no oma binye pa se omo ko quiz e wo se kire ne na afa bi anu a eye na muntonsia de se no omutumi di nkunim pa ntina se omo kire sa kire no so bo mo homodi ntia bire mu de se SOMPA FM na SOMPA TV ya ba ho nko ade yamfa ya fidikasi yesu na omo a omu tie no omo hweye no omo mra no meye omo moa maame AKOSUA meka se ne mi beken eyade e hayi pa se wo hwe omo jana bia mitwa ye na ede TV no so no a se wo hwe those days petino yesu ano written no bi ena ene modern Ghana ye wo mu no ade se wo montensu a omu yusu se written na wo hwe se ni sitie no a saa ejana bia we ejana bia ye nyina ye bedi ho adanse ye nya pomudin panyimfo de na nso ye bi ho adanse se omo expose enya infections ahodo ewo eye saa ejana bia no so eno na aka hu bie ma adese ye wo muntozu ye kase no ebra so se at least omo so ombenya baby papa eloma o fesa o kwotna se ejana bia we so na wakwa akwoti yare ene obetia no wo nwure dum baby na waye ne huyi eno so enya de ze ebo o masitna munti adese a omo wo muntozu a omo hu amane no omo ha na maame AKOSUA amedi tuje nyimbre no na meka se montozu no sane waka no koko no omo do ne kese pa eno danche ya bidia ye so wo yifie no so omo shibi o montozu ho nti montozu enye kura ewu akiri pi enye kuro so a ye kuro kese ye kase ye hu omo adwuma be ye dene eye kuro kuma a omo anka so omo to omo ho ase nti we dia me amegina na mu na maka se omo a wo mutie omo hwe montozu no omo modern se omba kwa na omo akwa ye kuro mu ezanse omo hinya mo aye pa omo pomu din kura titiri nsi a omo nom ena se ejana bia omo yusu okuru mu no enye maame AKOSUA bawa na sade ye tie wa mane boyi na ekire sa adehye no asetire mu ne titru ensuo ena afensu ba bia wo mu beku nsuo no ne mienu ene ade a etete wo mu pa ene mienu na hia pa na se bibi ka ho biem ntempere die omo kire mu se ni hia kese eye omu nsuo ni omo jana bia omu nsuo ene omo jana bia san se ye nyina enim se water is life nti so osore anopa no wenye nsu pa anom a ebe ha no nti onye nsuo ni bi na se baby obegya no nan so ehwo ya omo temu posisi ano sa wo hwa kuro no ebia no sa omo hia electricity extension kuro na bie nsu baby wo ha pon ko ebi ni ho baby wo so a ayesu kodo ni nyina ye ehawa ekoso mo ntinsu kuro mu a omu senke be aso se ombe ba be yo momwa ezina zo mo so omo to abakra omo to aba na omu ni akire nso koko ahodo ifi ahodo a yesu o memu nyina no tinu a eho ne free a eba na omo nti ase mpo se ja fotu ni atwa mo eja sa bawa ye mi share videos no any pictures ahodo na we de buy ni mi hu suku nkwada bi ene ade ho nso suku hu nsam no etisen se usha school hu nsam no intempere am no kase no from class 4 edi kwa koji kindergarten no meka se omo na ewo ntabodan no a etwagu TV no so no ntabodan na etwagu no eye school ankasa eye classrooms from class 4
to kindergarten and after fairness you want also class 5 to GSS 3 na GSS 3 na ye kan ho asen sa dan fe no mo che e na bia ni and no dan chen you so bu okura bi ni nti nkola no omusua de fefe na omukoje omo na ya na omo abahiri team no so and no so nya dia e bo omo omo kire se santa abudan na nkola no kura ku mu no enya dia se e bo omo me ko ye kura na chechirefo ho kura no se omo ani agimpo se maba headmaster me am ko e menen to office wo mi bisa no now enam se ni omo anka so omo code of conduct nti no wo enya kwan ani mani nkomo na mu mo kire no se e ya dia se senka mpanyinfo betumi abebo omo a school ni de omo enya from class 5 to GSS 3 de nanso still no a omo da so hia mo izan o janta abodan no a enye se bi esi baabi enye se bi a omo atweje mu na se omo nyusu biom e ya dia nkola komu a teachers ko kwakira de enne ko ye no na teachers wo mu a keze omo kire nkola na de Bawa Bedu ye bedanse amane ba wodi amaye na de odi abetu ye nim no ye hwe na ye di ho nkomo se de be ye beboa na monto ase Montonsua kuro no Montonsua kuro I know ewo Efija Sachwe East District no a eno Ashanti region no ne wo mo efam no wo made sede ne wo mahiade a wo mo de ato yenim no ne de ato manfo nyina enim na sansem kuro into enam soma sompaka sebo ye ne assembly member Owura James Amponsa betwetwe nkomo sanso na aban krache panyin honorable Evans Amochu Mesi ye bebusa wo mo se as this year wo potem ho no wo mo hawo ne wo ma bi ne die bi etesa na ba bedru wo mo nimu ana na moto be na mu ya no wo mutu e de afa ho se ne sompaka se ebo se ya fa to ye ho so se nsem bia kro bia wo mu mpumtu e ya to ape kro bia mpumtu abo mu se de tira bokoto no ye bebubu na basa ne sene ye de ntiase piepie mu aba na mpanifo adwiri ma so no ma adwene aba so no wo maye na aboa ma man afa de ntuma pa frepi se kro bi ti se Montonsua se wo hye ba bia wo mo hye e wo Efija Sache district ho no a ana se Efija Sache East district wo Ashanti region no a se media house biti sa sompaka se bo ankwa nkoma so ni ama mepensem mu a wo mu nsuo ho ahawo ba bi o mu beja wo mu nan enkoda setemu yedie no enya de wo bi abete na sade nsentwofo ya dwuma kase ba akwopa eno no se ye pensem mu no eno ho amanebo ena yedi atomanim no meka mu se wotie sompaka se bo de fi sompa 106.5 FM Accra na pepsodent cavity wo mo ka ho ene yedi sumo ene enumre fi se pepsodent cavity no ena de chichu usia na chese wanya wosia bro waye wosi eyie nti e kamfo de ama wo se wosi egu wonu mu no esese wutimi siesie no na wobesiesie na ye pepsodent cavity say do the two before you go to bed as it chen yana se pomodian so betwitwi wosia no pa na betwitwi wosia numre ansa na wakwakoda eti brush your teeth day and night with pepsodent na wo ya no sa no do the two na chese ampa wo tachere maso ene wododom ne miamia nyina no na waye ne kama na niema nyina akoyie eti ye ko ahoma no so na afeye ne aban krache panyini awo empotam ho ye na kwatwetwe nkomo ne di eni opanyini honorable Evans Amochu Mesi na waboye obani memawo adwo eba sompa kasebo so. Hello Honorable Evans Amochu Mesi memo akwa baba sompa kasebo so medati e buru mi aba yo yedase yeda was pass ye to nsafro won so obi be say busy schedule nyina no waja ho se woni ye betwe komo wadaruma Montonsua nti ne ya frɛ wo no say ye wo community watch ye e wo sompaka se ebe so ye kom mmea kohwehwe nkuro ni omu fam no di omu hia na ya mampanifo adwene abaso na ye kopie Montonsua no wo ma ya so ete se ade ba ko ehia wo mo pa ye ensuo de enka ye nkwa na wo so abo mo se de tira bokoto na de tosom ye nu ade ba ko nsuo ehia wo mo e wo ba bi wo beja wo mo nan na ama nipa se de wo si wo mo ho no aye atete wadawuruma kroi ehya wase sa wo mo hawo ni wo ma bididie bibi sen aba bedru wanim mini abade di nka meda wase na matie machia watie fo no ahwefo a omohwe o various social media platforms and just no konzo koma such as out adisia owukuru na etwa ye ho ahia ne woni awo akwantu mu nyina Montonsua aka nkuntuo aduanan so awo such as out no ho na sede amamu ne ehon hyehyeye sitie no afi biara no yaba anan ekoyi nkura hodo etwa ye ho ahia no
eko he obi aha na beni die ne nkwada na onam ene nti said ye wo ka no emra ye bo ana ekodu montonsia no ehunu se wa Ghana bi asem no ebi wo ho nanso so bia anase tempenso a ewu mo no enshada ensen ene nti ye 2026 budget ayi ye di shemu se ye be ye Ghana bia fofo kra eye mo de nganyama montonsia krodia no ye wonsu so a ye de ama montonsia fo eno so last year budget aye ye na was you choose ma ko 20 communities with which ya na montonsia e ka ho na unum se juma die ye ntumi fiti to ko penye ni na o se ye no nkaka you will be a woni bi kura na you will be a wo bi na enso no nti se ko ba se ye sta na was ye hwe wo mo a omunya the taste of water ya ka se bo wa na pipe a wonya bi da no ye hwe wo mo anfa na ya kwa afoforo a wo bi a onum ana osa na enso so ebi a entumi enso nti bosumi edi anim montonsi ansunsu e wo se ituma wo no yebetu e de ama wo ya wie nso na ye wie wo montonsi akronim your primary school wo montonsi a wo se here DHS and so eka yankuma ya kuchi a yebeye ede ama montonsi SOMPA FM enti mi aba ubisa ya na no kwese de woka ya no yebedi hu duma na ya be ama ye manfo asetem ne odada ya ba ne niam a wo ye wokuru no so no akoyi ama wo openyi wo ho no ye Efija Seche East anase Efija Seche South. Okay, so woko in politics Efija Seche East constituency. Okay. But about governance, such a South district. Oh. Constituency is different from district. And who only is such a South? Such a South, yes. And it's such a South district. Yes, please. Okay. And such a East constituency. Nessa baton persuasion no, and na a year East in such a East no. Yes. Okay. It's if just such a South district. No, district ready Fijanema. District in the Fijanema. Say Fijanema, such a South. Yes. Okay, where the that's a education or the Amay. And about to Efija such a East. But a walk district, Nidia, such a South district. Yo, Oban you can be say about a Janai Bianoa. Monam kwanso a mopesa mo hye na mototo wadawruma mo wo deadline bi a mode e chance e dia wi ana anamontuo no. Yes, said ya mekano asase no e wo ye 2026 budget yi mo a ye besi e Janai bia de ama kru no afi na asase no afi na ye de first quarter no ekugu awie ye wo nwuma ni bi ho a 2025 no ye carry forward at about 2026 year ye completely by so doing no ye no na ye kosi Janai bia no so e de amamontonsu akru. Honorable wadehye etie wa montonsu afu tie wa e de asam na wo beka kire o mama o makoma to o yem no mu sampa asom mo de beto SOMPA kasebo animo no e beso ba enche kura afi se abankra chepanyini akasa e de na wo beka ache wadehye no. But that's me aba and when you was yana amfu hu in the chair and twaso me ji abanwe me kai se me koye na ba bia wo kosuku enye kura na enua bi mu na sabia mu sabia so mo frani jare anopase okosua dia ya na oko eni ji nya odumfu bi a o me NGOs se o mo pese o mo be yesuku adan de ma wo mo me koto so na me se wo di djuma dia e se fata never boa me manfo because when him say ma said ye fe me gina abaya nam e pe baby pa e ma mofra enyantete e gan ze ne the SOMPA to me frame me di nkomo radio so ananya ma ho ofe na nya misika e mu me yango masua e na de madrum pempen so amade e nje hu be nya se wo chena bi mini wa da mofra yi e na wo se ejimachi nje amunu mu wa na me donate 100 bags of cement e de ma wo se onye na wo mva moa ema dwumadie no enye nkoso enti minim sese montonsu aman ete menka onimnia metumi ye onimnia meka meye ena onimnia mese a
mayor so ɛno nti kakra mɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛnim sɛ amamu nyɛ da koro adwuma ɛyɛ nkakra ne yɛpem so ɛde akɔdwi mpɛmpɛn ɛno nti yɛma wɔn afei nkosi bosome na anaasɛ afei wei mfinti which is June yɛnim sɛ ɔdomfoɔ no dom yɛn na ɔma yɛn ahoɔden wɔ mu a nneɛma baako mmienu a yɛabobɔ so yi deɛ na yɛde wɔn nso fɛ hyɛ ɛde ama wɔn so asetena Honorable Nsana Bekokra no minim sɛ ɔmampanyi His Excellency John Dramani Mahama wɔ mu gidie ɛno nti ɛna Sector South wɔde wakɔtoa no sɛ hwɛ na kromafoɔ wɔn yedie a montonsuafoɔ ka ho ɛma yedie ne enkanko ɛba Honorable sɛ wobu na moba yɛnkyɛ ɛyɛ ampa wobu dwumadie ho akonta ɛne sɛdeɛ nneɛma si kwa wogidi sɛ adwuma no ɛden anaasɛ wogidi sɛ emfie 9 ne nso no na deɛ de hyɛ wɔn nsa no deɛ wayɛ wafam deɛ medaze daba emfie 9 ne nso no na deɛ de hyɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ ne yie nti no sɛ woba me nko a mempɛ saa so a aside 24-hour market a yɛsie no yɛasan apere akɔpɛ market ahodoɔ mmiɛnsa ɛsan de abɛka yɛn ho a yɛsi bi wɔ kona yɛsi bi wɔ agona ne yɛsi 24-hour market wiamo ase efi wiamo ase a ne yɛasan kɔsi market foforɔ nso ɛwɔ bepo ase ɛno nti sɛ nyame yɛ adom na ɔkyɛ yɛn kɔ ahoɔden wɔ mu a mfie 9 no nso a yɛmu akonta no na akonta ɛwɔ sɛ aban yɛbu ɛde kyerɛ ɔmampanyini sɛ wura mebɛgye abaamia no ɔma metaku ne sempoa sɛ memfa nni dwumadie na mmom tumi a wode maa me no diplomatically meyɛ connected nti metumi kɔɔ mmeammea ahodoɔ nso kɔsrɛ bibi foforɔ de bae ɛno nti matumi ayɛ wei ɛne wei nso de aka ho sɛdeɛ wohyɛɛ me sɛ menyɛ no ɛno nti me nuabaa mfie 9 no nkɔ wieɛ no na yɛayɛ bi yɛnim sɛ nkyene nkamfo ne ho sɛ ɛdɛ nanso yɛnim sɛ mfie 9 no nkɔduru no deɛ na yɛayɛ nneɛma a ɛsɛ fata Honorable yɛbɛda se pan sɛ sompa kaseɛ bɔ woni ahwehwe nkɔmmɔ de tu anim sɛ Sector South hɔ no nso kura wɔ hɔ no nso sompa yɛne ko ho paa nti baabi yɛbɛduru bia de yɛbɛhunu bia no yɛbɛsa ba wo nase biem ne yɛne wabɛhwehwe nkɔmmɔ fi sɛ yɛnso yɛpɛ sɛ yɛne wo partner yɛde yɛn ntoma bɔ wo de ano sɛ de bɛyɛ a wobɛtumi aboa kromafoɔ na nkronkro a ɛhyɛ Sector South ase ne nyinaa no ɛbɛtumi afɔ mo ntoma pa ɛfrɛ nti wɔdeɛ sompa kaseɛ bɔ de yɛde yɛn ntoma bɔ wo de ano a ne sa eti ɛbɛrɛ bi yɛbɛbɔ wo punu wie zan sɛ deɛ nɛ moayɛ de ama me sɛ obi tenkyɛn bi a ɔno bɛfa ne giveli but me a mema mfa ne nkuru atwa me ho ahyia da makoma soɔ no ɛyɛ dwuma pa ɛsiane sɛ m'ani ɛntumi ntwa kuro no ho nyinaa nhyia da ko wowɔ hɔ yi deɛ moduru baabi mohunu biribi na ɛtɔ kyema mohunu biribi na nkɔ yi a menim sɛ menkyi na mowɔ hɔ mo nso monkyi na me nso mewɔ hɔ nti yɛde ntoma bɔ ano yi deɛ menim sɛ Sector South ɛbɛyɛ krabɛrɛ ɛne Honorable yɛn nso yɛbɛhyɛ ne aboa mfie 9 ne nuru no na woka media house wa wɔn nso ɛne wo kɔ nakra na ma wa mamuo no mpomtuo tumpɔn a sompa kaseɛ bɔ nso wunyi yɛ mfirim yɛda ase pii yɛda ase paa no niama yo yɛda ase abusuafoɔ ɛne a yɛte yɛ Honorable Evans Amo Twumasi na wɔyɛ aban krakye panyini ɛwɔ Sector South ɛne ne atwetwe nkɔmmɔ ɛde fa kuro a ɛyɛ montonsua a wɔn mu ɛyɛ kua ekopie mu sɛ ɔhawo ɛne abenedie aba bɛto wɔn so no ɛna yɛde ɛto wɔnim sabre ya na yɛka mo sɛ sompa kaseɛ bɔ ɛna wutie ɛde afiri sompa 106.5 FM Accra na kaseɛ bɔ afiri sompa 106.5 FM Accra no ɛnam yɛ headquarters ne miamia bebree wɔn afa president cavity fighter wɔn ɛna ebo yɛ chidom ama no wagina woi ɛyɛ hot bite no part 1 no ne edi kan na ɛkɔbɔ ne nsie pɛpɛɛpɛ deɛ na afei no nsia kaseɛ bɔ no wankasa no na yɛtoa so ɛde ama oprɛkopɛ ɛno nti yɛn nyinaa yɛn stay tune ɛbu a yɛde de aka nyinaa nso ɛtoa so ɛde ama mo Bite Kasian and Twaswa
second part no ya de ma no na free sabre ko nyina no eya aten waso free obi na ka che no se Sompa TV no live waso ena Sompa 93.1 enu ye Facebook no eno so ya correct ya obetimi adwane ye ho na anwumere yin nsam a ye de ma ho e wo kase ne nto aso no na poso bie ene se Ejabi atiasi ejumako ama enam so wo ye ne ya ede aba no policefoɔ nyina ho aka emu nsɛm ɛwɔ ha se no abrante bia fa no holali ya so ya komfo wa ku ne ge na policefoɔ ache no yebeko mankranso ewo ahafo ano South West District ababe piem se eja adie wubi ye de ho amanebo ebeba Saso ena Ghana ene South Korea fo ato kese ya sebe ya ye ho bambo ho nsem nsuo so de abefo de ene ewiem nsakere ho nsensem no emu ensem no enwumre obeti triple mi onimnyamfo Mubarak Muntaka Mohammed wakasa de afa recruitment akoso yi ho na emu nsem de amanfo otwa bi bo no papa yenim se drone attack because so e wo Dubai International Airport and so ama Ghana this year mienu bi epra eno na Ghana ban de krata babonten se asem we di anye ne de se wo show my Ghana mo asem no mo ayankasa sompa kumase yenua ba ohini ni adazo okopagya asem bi baye ebinom so eka bifo aso ni nyina ne se plantain chips rubber ena adehye ni bi edechie edie asori se wo ba beye ensem wesemu ehwehwemu we kura de bro ni beka say long overdue won mo ache kura no nti minority fo won mo si abroche so afo won mo twira begina mra se bedwam won ma kire nsem bi mu Honorable Felix Kwachofo sunsu de nsem bia todwade afa osofo dada no ohyimpom de nsem so honorable kwakwagima manu a yakwakoche no no ehu sabe ya wo my Ghana yensa se ho nsem pepepe yo ne han ebetimi abomonti no aban no etuanamo bi ede afa ho anwumrei emu ensem no ye de bedan wo na ye betwa bosompo ni akwa amanone me ofa Donald Trump se ewiase amansan nyina se ye ka so dafo won mo ye adwuma a mo ye adwuma so pan de a America fo ensem ka we num ho ne de somo sekase bodi afi Sompa 106.5 FM Accra ye ne de kase boyi esum wonumre yi eyemme die nyame ehira no akosua ago abowaje ubetimi so afrem akosua nhira me ne me doba oduma nkoma chia me obrempon nana kwaku ampoma me ne me nuaba die nyame ehira ne ba ohene ire ma me akua yeboa esia mabronya abrewetia afa ejibere na ye ntutu nsam no ne nutu ne masa ne nyina mfama okama ye kwakopie mu ewo mfimfim mantam mu ba bia fra se ewutu bentum na ehwa na awrahusem bi pa na ate afiri wade aba kwaku adama wade aba badan yen abusia se wo join ne wo Facebook ne so Sompa 93.1 na fa YouTube ne Sompa FM live na se TV ne so na wade a ene ye Sompa TV join ne na ba ha de sesi a abrante bia ne din adodo na nima se yenya ye fa ne holali na holali de obeye krom ni wanya mfinhia no aduonu enum 25 years me nanampo na wono waso akomfo na hwe abrante kwa akoda ketekete a wode holali na waso akomfo na ne mpana ne girlfriend ne kanchema yase watwitwa no akuna je ne kra de afri ne nsam wo wie ya watwa ne bobe stand no watwa bi ena ne ma mu hono nso watwitwa bi pasre kakra wa yini wa pafrim so ade kwaya dan yo wono nkon ne nyankopon ena nim na asemi hu no adansefo bi kopie so wo mne kwakwa da matwetwe nkomo ne sei Ubana yani bado ko video kwa ku bado edawa na wosenti ebiso ya oponfo kwa enti ya manfo barje ebe ye nyama wa enti asaba pino ya ko efubu wa fundi ono efuwo ono bi apanje wa efuwo enti ya swata wo no asase so bi se bi sia ese wo asase na se yere ye bi sa obana yani ni o de mi family e hono da family ko kolale nyanga ngana sa esi enti se ya baba no se bi o temu hono a enia sa sentinel any yina anka want to police ba fa na ko nti ko dia ba ya oni na ko bushwa o se bi wa ko yes a o ba nja wo mu fi ya
according to madam we told you I'm team into that alliance into from Serbia or soon go down no other family I feel what we can we are what go on and you outside and show one can't one fan of you and what that and say one ko ja ne nwura mu hona se wokote ahaban de abeta ahwene po wo se ananta dro one anim and watch abaya no ko se nwura mu ha wo kunu twitwa ano ya se presidency be fa mu no edeko na no na kwaku adama wan fa nsem na so ho a obomode ya bopini mfa dwene po bi ayeresu electoral area assemblyman ho e friend onimnyamfo Prince Labi one de bonko no che se wote ya no kure na wono so kire mu se ewa kwa na kwa money me father na yet for na the father 18 na obeteki over na me yan tise we call girlfriend our kwesi no nti police for aba family na tell no mother by the two body na the first say se se me ka say police for aba fa branch no police for say mo je ko dia police for also because last week Thursday on the issue contract I we go so a let fifi me na me ti ene na na ya for say one issue in Peswa about Koso. And the women are abubu, you're doing one, you're say, we believe the police is wrapping me, or no boy, thank you for more Koso. Now you fapping, and I said, baby, I don't see back, and Kazanga. Udia, we no Abayano, Kaswan, what you, and what free walk on the Kanchamaho, our Utu Bentum, and a son of Kanchamano, one credit is one on air comfort, Sanus and air comfort. And what then say Eddie Abron and Honsa for him. At the Aquajin quite definite. And you confirm me as my honorable Prince Labi. One I some member, our 5 million Pobi, I resume electoral area. Yet one and some the Sopotoka Semo and Yakwasiko Kwabeka Assembly said fire is a good servant but a bad master. That is say Oja, why you was some for power now so Kasa will do a war. And ya dear will be able to me extra diaji was in Yankopa memoir. What do I need extra more a war a year 15 months more a Jumako or Cheso? Police for at 9 year what Chessa a ja etimi atom ama ashidrobe ya enya semketua na yankra to foni ya wono etonkra e won 15 months amode mayen kwaku adema wanye empenyfo ya won mo hono etwetwe nkomo ama district fire officer DO2 Kingsley Yeboa ebra na wo mo ebo enkomo e de afa ejai senia esi hyase ene anamo ya wotu wo hono sei ene sikoye ina anama ene mo ejuma police ejuma ku no eja eto omo police station back where ejumako ocheso time 13-19 hours no in your call if you regional headquarters omo boy man say ejahwehwe bi ato ejumako police station intempana yan pen your team no eduwo sebet ma boy mi anu no ba edu no ejana anweding ejana so edu ceiling ceiling no ashia edu akuri itunu say pocket of fire say eja nakaka edida almost all the rooms ya family se bituma aboa na ejano reswano but na bitena ejana no yede no asai japade bebre enti yanka say bi wo ye dispatch 30-20 hours na edu sin wo 30-42 ya family ebo be 15-0 hours no itumi de ejano ano abrasi kakra na chese 1322 na ye 122 ena wonom eteye ena 1344 no so ya oba mu no so chese 144 mu ho na chese ne wakasa ye wono ene district fire officer ya wono ewo adwumako ocheso na panyi di DO2 Kingsley Yeboa na no disem no achi no police akachi ya wonom ewo eye Central Regional Police Command ho no wonom aboanan edwani kwatwawisi ya wohwene esantemo akwakwohwa arehosemi sania esitie na wode atodwa se empepe di akofare bai ya edijane bai ye no wonum enhuye na sania esia hyiafa no enya ade ansiesie bia betimi aye adwuma ogese ni nyina da wo crib edigu fom na wasi foforo sebe ya police atenaye no so no obenya baabi pa na watimi edi wondwuma sebe ya Ghana ya ho bambo ho nsam ye de ahye wonsa no wo betimi ama na wiem de ama ya ma ne boni kwaku adema ena ensem nyina da wo pagya de breye
na eja hihye ya ena Ebeneza owusu ansanso ede ababedan yese mankranso ewo ahafo ano South West District ebepie mu se omanfo adan no muti eje ene yekwhya ene nso eja na containers apartment bi na atom ene ema omanfo akwahohia kese mu pa na self contained apartment no empanifo so omuduru ho na homache ene onan apa ho sema aduonum enan ene nipa bi yi wo masute se eja ato self contained apartment bia ewo mankranso ewo afoano South West District no wo mu kopie ho no a wo mu ye o mafam die biara enti wo mu ye ya pemso a ama ekowi ase no na wo matimi adumuja no na eja no de efa beye donhwiri mienu ho ansa na ekofom na tiefo se wo behwe se de eja isi ekoya na ya tete pa na empanifo susudua se tepa fire station se ebro mu nya akọ no ebon no nan apa ho sema aduonum enan 4:45 p.m. enumere no ade ebesem ho no a na obi frɛ wo mo se bibi sei asi wo mo dimre katente abasahare su kopie ho ampa wo mo yo mafam die bia magya no kɔfam nenso saa two self contained apartment ne de sɛ wo hwɛ de edam fonyina ye twa de kyerɛ mo no a na adwere gakora na agufom ama ya tete ɛno na assembly member won potem ho ɔno abo po conscious ɔno nso kyerɛ mu sɛ sane ade na sia ye na ya tete fi wo nim de nam so a ɛma agya hyehye no ɛbaaye na honorable ede de sede to mpanifo nim se ye ne sana ne ye fa ho nso abodawuro na ye ma ye ni ada ho na wo fa kwanya yi so no da district chief executive honorable Abubakar Sadiq ase se wo ba ye bo modern na wo de 100 million ye old Ghana citizens no wo de be che wo mo se wo mo fa nsibi na wo mo fa mo asetena mu yedi asida bi kwen sida sebi yenina okrum ha ni assembly member. This is my third term. Most of the time we also be japadwe asay obetwa kwan sa penyu bi kura mba kura mfa ni keke embehe sebi anka penyu bi ba akwa di ni keke kura behe wa mai bibia kura esumbe mai na whole district chief executive ankasa atu ni 9 aba oba nso ordinary aban di my phone na aka ne ho owie so no asantu ni beto sika 10,000 Ghana cedis. This is 100 million. In a sida. Asida na edibano. Asida na edibano. Also for the meantime, so no. But they are now on CC for on one casano or bema yebrano. Any you mean kwan you na bekwako. Etina ho for the meantime. And sana ya sam pejada no. Kama. We eni ayeti yi eye mpanifo mo kopie ho ebra eja ekoso ewo mankranso ewo ahafo ano South West District no ena honorable Abubakar Sadiq nso hu ye e wo se de asin de ano odin na honorable say 10,000 Ghana cedis o de koma abusuafo se wo mo so mfa nhwe se de be ye betimi asi dan no foforo no eye efisi ye mampanyina wo sie dwami wono nso wodwene nipa ho pa obi kwa so manyere amano ewe niya because atranche na bupo ni kwa so so mpedi ere ehwe na ya be hwa yi no na ye this year sabe misafri ndi samano ko no ni na mankanso a yini se ni kwa kujebi oni ni nuanum na omo MPP but ye beto aba no omo eba NDC e de megaphone na campaign e de mayi John Dramani Mahama enemy tisanya na abo na yi aba president na wasi ni DC ya na atoranchim say atu nyana media ha ehye no bose kwa bia so be faso a ne da no e pija so ma ne bia no e pija so ba ne ni chine before say e pija da na si wo no enra me du anaje ni bi sana se ena me say ase oba na akoda baby ena ono so akoda baby SOMPA eye atete edan ya nipa demu eja adwire gu fo mama asetene mu abofom saa ene nanam soma aban crach pa you know won potem ho ono Abubakar Sadiq edito SOMPA kase ebo animu a yensentro ni Ebeneza owusu ansa etintim ede ababesom ye ni nyina mu no se fire for na kodum na wo mo hye interior ministry na se pani other ministry na no triple M mine honorable Muntaka Mubarak Mohammed aswanse merase bedwani ene uti area no mpo se odomnyamfo kwa amena Alexander marking wade to so no wache se na no recruitment yo mo ye ya aptitude test results by AI questions and ye busa wo bi a wokodi prosi se basketball court na size ye se na we di prosi ma na ye eno nti ba ya
ankwamontwe osoafo mamra se bedwam no me yensem ano ema Nelson Roxon Dafia makpo wono kura de to so chese wo one piece ne kura no e ka won pa amanfo afre won eno na say na wo chamber ho bad no oni plenary ho no wo se ne office eno wate ye na wo mu wie tete na no afre na no appoint cheku mu gina wan kona eno ase muntie eni pass say wo no ma qualify ya wo no mo ko medicals no 105,000 105,000 no application ko moto en kwa be 500,000 and one for move 105,000 do mo medicals nia ho ya wo betimi aye nipa wo betimi afa amprempre ya akra no wo me 5,000 pe na ono a kire ni se mu say. So the total space we have to be able to recruit in this first phase, and my emphasis, first phase of the recruitment process, is only 5,000. And yet you have over 500,000 Ghanaians who want to join. So I ask everybody, well, we have body selection, we have documentation. When we finished, I mean, usually these ones, because it's about document and body selection, not too many people who, I mean, by the time we finished, those who got disqualified through documentation and other things, they were less than, what do you call it, they were less than 30,000. So it left over 400,000 who were now ready to go through aptitude tests and then medical exams. Where triple MI, Ononya for Muntaka Mubarak Mohammed, Apamofa. What we are crying, no, as about Kubu, a month for or no, Wama protocol. One waji breach protocol, no say. If we give our details of this information, we'll go and arrest them. Because of how we are concerned, nobody has hand in this. So if somebody like this lady, let her come forward to tell me that, look, I wrote the exam with Muntaka, because the thing is individual. Your camera is on you. Come and tell me that Muntaka wrote, answered only 2 questions. We can pull his information and see, did he really answer 2 questions and pass? Once she answered 20 and failed, we can pull those data. If they said that somebody was told that somebody had paid money to somebody, we need to know that somebody. Because you see, since we started this process, I've told you a number of times, we've done I think about 5 arrests. In fact, the 5th one was prison officers, 2 prison officers who were apprehended. And they are now being investigated. We are taking them through the due process. Sa ozu obi am obi sika o de tie no kan no sa ozu obi am obi sika sa obi no o ma kire obi no na ye hu obi no ono a obi nso am obi sika no na won kire we triple MI aswan se bra se bedwani ononyamfo Mubarak Muntaka Mohammed ne yete ye afeye nwemu ewo mampanyi akachi yera John Dramani Mahama gonja ne de hekronkron ya wote data woma so preso we de wo baye wose Ghana sania abandada no ebefa ye na wo free adwa so no wotete oman no epro no wabasa wo ba be reset na panyi se wote fa kwa wote wade so nte no ye kasai wotia na moachi efri oman Ghana mu de nani akiremo ewo South Korea na yesi asem ko emfa bema enante enam sayo so wane mampanyi ya wono ewo Republic of Korea enso etimi akwa akodi enhyiamudie mekire won monyafo Lee Jae-myung na enhyiamudie no ase no ena mampanyi John Dramani Mahama ebo amane no ena wo chese wo hwe Bresante ayonkofa ya eda man mienu we sentemu a na chese wonom ewo bika abakosem etechire pa na ba wo ba mpempe de enhyiamudie no ni nyina ne sese be ya wo bekọ entiase apam meche memorandum of understanding ni mu na wonom atoke sese be ya abefo kwan nim de ya yefa ede chechire wo man ede bu wo man aman mienu ntem no wonom betimi ama na wiemu die ede ama wonom ebiem nso no ewiemu nsakraye ene ho bambo ho nsam no eno so eka ho bi ena ne kurakura mu nso no ensuo so eho bambo ene na nsan ya dan fifi mantem sania apofofo enipa bi kofa wonom no mu be se nipa be se eduoso enan no sebe ya sania mani nyina no ye hu bi ewo my Ghana na se bi asa Korea no ni nyina da eka hu bi ena mampanyi wotimi ekohia eye sa Korea mampanyi na bra ye John Dramani Mahama ekasa no wose asanta no fa de a wode kire wo hwe niam ahodo ya akoso abakosem ewo aman mienu ntamu a wo jebre ebubu ni makomako agreke wode ena afenso nwomesua ene eniam eka ho sei ena mampanyi na no disem no na esitie seafaring nation, and the issue of piracy is of major concern to Korea, just as it is to Ghana. And so I'm happy that one of the memorandums we're going to sign is to do with maritime safety. The Gulf of Guinea is experiencing several incidences of piracy, and so we'll be happy to have a joint framework. Mampanyi John Dramani Mahama ne kasa no wa mano ampem wada
wasan eto mu ekire se wo hwa yonkofa ya eda wone South Korea aman no entemu a se be ya wonu betimi ayire mu yire kete se konkomani agente no wase wo ba behwe passport ID to kwan ekọ South Korea anaso obi free ho ebo my Ghana hase no mu a say ye diplomatic one no anase regular passport no wonum eba behwe na eniema so etimi abrase e wone gye ene ne nyaho na etimi aboa abribia Ghana ni pese okọ no ayefo de ama no Sarah ene obi nso free ho eba hase no mu a eniema mu anyere amfama oni. We look forward to signing a visa waiver agreement with Korea for diplomatic passports and official passports. This will make it easier for exchanges between our two countries. Onimonyam for Ghana man penye yera John Dramani Mahama ena wakasaye. Meka wo se Pepsodent hot bite kasebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na ye konsem foforo so no ene de ya ene bede di se Dubai International Airport drone attack bi akoso ama nipa bi aprepre ko hwemu a Ghana de hye mienu wo mo ho kan ama aya tete kase panam so ama Ministry of Foreign Affairs aso mo hwa mo no nsem so e de krata ba bontin se mpa wo magye atom se Ghana fo mienu wo mo pra ebra drone attack bi cause wo Dubai International Airport yenim se de Israel and afeso America for wo mo de abo Iran ntokwa no so na Iran fo nso so United Arab Emirates nkura hyehye wo mo ho no wo mo so to bi de mane wo mo a se we to na we nso ato obi yiyi de mane yonko na ne se Dubai International Airport Ghana adehye omu mienu akwakopra wo hoyi Ghana by name senior wo United Arab Emirates wo di abadwafo bi anim a wo mo etu anamo ekọ Abu Dhabi na wo mo duru ho no e no mo kwosra mpanifo ye consulate ne wo Dubai do ekosra nipa mienu a wo mo prebre wo gu ayaresabia a wo gu so a ye hye wo so ho beto wo mo aban se de esi ne e asefemsem etiafe na obepensempensemu ehunu ne wo mu krata ministry ne de babonten wo mo de sede atodwa se Ghana de hye wo United Arab Emirates nkura hodo so no so mo bambo ne ye hye ne ye pa na ban so ye na fam de na ne ye safata no wo ma sese yi wo mo free baabi e de obi ko baabi no na ye ne pepepe na Foreign Affairs Ministry aso ye hye amono ne nsam so no ese Ghana fo wo amono ne ye die da wo mo akoma so eye wo mo asede se baabi wo mo wo bia wo bebo wo mo ho ban e de wo manam asisiye eti de SC e wo Dubai International Airport no government of Ghana anasa Ghana ban e fa na sem hia pa wo hye so obetutu ni ye beboa ama oman na fa ntuma pa frenti se wo ye Ghana ni na se wo di hye bi United Arab Emirates ahye nso se enya de aban abubu nua gu na suma ba ye ni abresa korodom kase a obehwa ma ne magina ne SC e wo Dubai International Airport no a Ghana fo mienu attack ne kakra koka wo mo no wo mo wa yere sabe wo makwa hye wo mo a wo mo gusu ahye se ba bia sese ye de to no ye de beto no wo mo mpomden ebetimi ye sipi esita ye gusu gina mu amra hye bedwam na wobo amonane so afo ni din no a no nso ne nkomo ba ko ha se dom kuma no wa amra hye bedwafie no wo mo se abroche so afo efe no se onumnyamfo Samuel okuje to ablakwa north to amra hye bedwani no wo mu hia no na chitu e wa parliament ho san se wo mu hia niam bia ekoso e wa amonane ya ona ya amonane so afo na wo ye ne nsam no ana ofiri ha no akwaka ha ofiri e no akwaka bi ensam no no aso auto pete saa wo mu hu ne ti hu ne nkona na eno nti wo mu frɛ no sa wo mra no wo makyerɛkyerɛ nsɛm ranking member ede ma Foreign Affairs Committee no Samuel Abuginapo wono na de nsɛm wo nyina to dwa na pon cheku esade bre yense Honorable Samuel in London at the Chatham House, in contributing to a panel discussion, indicated that sometime last year, December 2025, the Mahama administration collaborated and cooperated with the United States of America and needed Ghanaian territory as a grounds or base for the United States of America to unleash airstrikes against ISIS in northern Nigeria. Indeed, Foreign Minister indicated that this was done at the express authorization of the government. This was said on a foreign soil before a foreign international institute, the Chatham House, as I've indicated. And we members of Parliament and members of the Minority Parliament, specifically members of the Foreign Affairs Committee Parliament, heard this just as any one of you hearing it on the airways of our country, that our government worked with the United States of America, a foreign government, to organize a military action. We Samuel Abdullah Jinapo ya wono Foreign Affairs Committee ya wa mrashebedwam no won na ranking member and wa che say won woni nua won ofton ya na ya amonane so afo no wo frɛ no wo mrashebedwam no wa mesco
Abusia yanto ensem no so emfa emamo. Besa bosome kakranie ene obofo ne de ne na meho apaso. Wo hwe my Ghana ni ntrodo ene ne ntroda so a. Baby biada wo be pie se ye atifi anafo. Atoye na se poye no. Asamba koye no akoye twiapia. Ya ehhehye amanfo ano wo we na no pa wia ne anwumre ne de so mu no. Ene wona wo che plantain chips abetodwa se eye force rabbi bi ena anwa no wonom de sigya so na de se eye hia na omu de atomu na anane de afra anwa no ansana wonom ede wonom plantain no ya wonom atwitwa no ede egum ebi nso kire se wonom ede bayre ena egusa anwane mo chie na wonom aba beton ede amani padasani na wadi ekọ ne nipadua mu na asem wese yankase enua ba ye ne di dwuma ewo sompa hasenom wodi wani kire mu ewo headquarters here no ewo asantemantam kropo kumasimu a eho ene wo ohini ni adazoa wono ena asemi okopeja ebaye ewo no akasa ne dwumedie ya wotena mu ewo ho ya yato ne dinsa sompa nkomoso na amanfo bi ya wonom kire se wodi wani kotwewisi ya wohwene esantemu no ede ho adanse bi ebaye na asem ne bae na ne age se bum ama wona wodi eho dwane so so aba abonten asoa wano ede egu wo mo so ne anwan kwantafo se wono mo frenie ene wodi wani kire mu wo pankro no ne mpotemu a adehia ho nso so pipeline ema ewiase ase no mu nyina da de want ye wo social media em sa fe na no no wa ba wiase wese mu na yadija wane ye dia sonka ye hu ye Food and Drugs Authority for asem wese by nanka amafo bi ene ye nyina ye hwe ni mu kwan se wo betimi asori waka se be ya won dwumedie ye de ahye wonom sa eniema ye de ye nipadua ho de ye kɔ nipadua mu se ye nku se ye aduane se ye anono de anase nsuo ne de keka ho no wonom asade se wo hwɛ se bibia betimi akɔ ne kwan so na so so matena ho akyɛ na ya kasai wonom de krata tententi ababonten ema enam sayo so wonom kyerɛ se ensem na ɛkɔ no panyi wo we no odue matemante wonom ate papa na so no ni nyina mu ne se sabe ya kasai wodi hwehwemu mapa eba behyehyɛ so se nipa da se ni chibode anase kokko anase bayre ede ama enipa die na wase wode polythene bag anase rubber bi to anwam na chemicals na ewom no aba bewura enipa anase nipa biada na kwa ni mo no wo kyerɛ se eyehu eyentrenebo ede ma abrabo ene enkwente no anam sa yo so panyi kwankyerefo ya wono eyeti brekese me chief executive officer ede ma FDA no yewura kwabna frempɔ ma sopuni wode nsama tudwa se sabredie wonom hwehwemu ase na wonom ya sabe wo mo echichichiche sa na ema no wo mbekokɔ wonom ho no ma hwemu dwumedie ne se nea esi ekro no oba na se ni nyina awie mu die na se die wo mu no ebetodwa na ni obi a wo yesa ade no wone kwan no so no na asotwe bi a wo ho no wonom ede sa asotwe no etimi amanente no ene asem na ohene ni de baaye amanfo bi abetum nkyene wo mo si ampa na fufu okura na mi hu ye maame ya de ayi na ayi kenke wei infante dokuno no mo de flabanche ene ade basa eya na ha dwenti FDA fo asore a wonom kyese wo ba be yesa asem ne mu ehwehwemu yɛtoa ensɛm no ɛso honorable Felix Kwantiofosu wɔno ɛna kasama aban na nasmɔde aba abɔntene sɛ wɔsoafo dada no wɔhwɛ mpɔmde nsɛm so honorable Kwaku Agyemanmanu afie kyɛ mu no aban to nsa frɛ no ɛmeɛ toto na no ɛfa COVID-19 ho nsɛnsɛm ɛne enura yɛyɛ ho adwuma wɔne nsɛntrɔfoɔ kasa na honorable Kwantiofosu ɛkyerɛ mu sɛ former Minister of Health National Intelligence Bureau ɛna frɛ no ɛfa bi a corruption allegation ho sɛ ebi a ahyehyɛ prɛre girim die bi kɔ so ana ne nyina ɛyɛ covid abrɛ so yɛ COVID-19 pandemic no ato renchem kɛse ɛbɛto wiase na Ghana ne yɛ farefare mu no na yɛ pɛsi ehunu sɛ enu ahodo a yɛyɛ no nokura bi ewom anaasɛ bi a bibi ɛfa bibi fa asɛbo akwan so etiae na wɔse investigations na ɛhyɛ aseɛ no nam so a attorney general wɔn asom nti no wɔn hwɛ sɛ ɛnkyɛ wɔn de asɛm no ɛbɛkɔ court na so bo wɔn de abɔ honorable Kwaku Agyemanmanu no wɔse ebi a causing financial loss to the state ɛkyɛ sɛ wabɔ ɔman ne ka no ebi bɛka ho. There's a Sputnik V vaccine case involving Kwaku Agyemanmanu. I noticed that he's been in the news engaging in blaster and claiming that nobody has touched him. That is not true. He was arrested, he was interrogated, questioned, and cautioned. There are two dockets in respect of the Sputnik V vaccine case and then the COVID-19 frontier case. So in the next few weeks, the attorney general will be taken to court and he will charge him. He was arrested by NIB. That's a couple of months ago. He was interrogated. He wrote a caution statement causing financial loss to the state and what have you.
Eni yeti ye eye honorable Felix Kwacho Fosu awoye aban kasamafo no ene de sansem itu ya se yampa asem ona aba na honorable no edi tudwa honorable Kwaku Agima menu se obi amechi no se afie atwa mu no ye tonsafre na National Intelligence Bureau etoto na no efa hunti asem no ebrepam no wo mu de ne bekwa kogina court na emra ene no adi ano de kodru hosa no a ono nko a ena yakro wara kofa ba tro ho ano na asoya ehwe adwadie ene mfiri nyuma ensam so o man Ghana mu abedi eche no ho no yero asamsi ahi se hwibo di mra shebedwani wode atodwa no oche se ensasi ye ni business as usual se ni ma bekoye amoman yi mu yetimi afa ye ho ye ntampa e de afira na ye hwe se ye dwadie ene ne ma ye kra e de ba no yetimi adadan mu ayi na yetimi aboa yen ama oman no enya mo mfaso wona so mpaka se e che nkomo yi se no aka no Another will put in place to ensure that trade in this country or trading in this country, if there is some necessary delays and its implications. And what is one is that whatever happens, at the end of the day, it is transferred to the final consumer. And that is why it is in our own collective interest to facilitate trade so that we cut unnecessary delays. We onimanyamfo Samson ahi wono na yeso afo abedi akira ohwe adwadie ene mfiri nyuma ensem so afeye faye ni enchiremu ewo Alhaji Dr. Yusuf Sulemana ya wono oye menwase ya empempi na nekoso ewo wono masoye ene wondwumedie ho no eto etimi etwansem a wokaye no yenkonkotie bi 7 items, that is lifting of the temporary ban on public land transactions. Distinguished ladies and gentlemen, it is also important to reiterate that the temporary suspension of services of the Lands Commission's activities relating to the leasing, processing, and regularization of public land has now been lifted by the Minister of Lands and Natural Resources. All services have resumed with immediate effect. However, these services will be carried out strictly in accordance with the new reforms and procedures introduced by the ministry to ensure transparency, accountability, and also ensure value for money for the sale of public land to Ghanaians. Now we move to item 8, and this is information for the general public. That the ministry has initiated the procurement process for the national digitalization of Ghana's land administrative system. The major reform is intended to modernize land administration process, drastically reduce human interference, and promote greater transparency. Enu achi no wasan editu dwabie mu se wo hwe Lands Commission wonum dwumedi ahodo ya wodi a ebrahim wonum edi hwehwemu ya emu oden ena eguso ewo ho na nu bie mu nso no wona aban ensase wato anase wafom afa no eno so wonum ehwe na wonum etimi edi ho dwuma na etimi aboade ensese kwa bonten no aban no etimi asaje edi ama oman no. On the official website of the Lands Commission provide transparency and also as a reference point for assessing land premiums and determine value for money consideration in public land allocation. That state lands must be sold with value for money in mind. And so once you have this standardized, it is not possible for somebody to buy land at cantonment, let's say at 140,000 Ghana cedis, and there's evidence to that. And then another person within that same area buys land around 1 million. This will be a thing of the past. Nia wakasa ye boli bambo emra shebedwani wasan eyeswafo abedi ekire edema yensase eni mu adodode asoye ya wonum so ehwe so ne so Alhaji Dr. Yusuf Sulemana na nsemi nyina da yama ne bofo ya wotonkra ewo bra shebedwam edema ye nana oponchecheku na daroma ena yensa etimi kan bi meka wo se pepsodent cavity fighter hot bite kasebo na wuti efi SOMPA 106.5 FM akrana sabri yegina Adenta Circuit Court yedru wona social commentator ayeta fene councillor Lutrot wona gina ho na de ne de abo no wo chem se wakan se ma ne nsem okan no ebetimi ede wo hawo ene abenedi aba na asemu ne subo ede abo no na sabre yedi bail ato ne tisu a eye 50,000 Ghana cedis no empanifo abo no subo a ejina criminal code 1960 act 29 so eye sections 207 clause 1 no mo na ebra o prosecutor na de asem ne to court na nim no wo ba amane se opanyini ayefe ne councillor Lutrot ya wo ye biomedical clinical engineer na wo tesnet flat ewo adente won kran ha wanyam fie aduonum 50 years no ye hu se video bi enenam wo Facebook mu a wo ka ewo kwasi TV so na asem na wo ka ne se
what say that the lumba when you baby crona busian for quacosia when fie a wo is legon. Now some now can say yanokura ga emanantia mabawa, momon chain a police for woman coho, moon for picasses name, sekine ade, enko to a mooning and tungu baby cura. And what can't ask them said Gamboy said one crying. Moon chain police for moon saw the crown and monko picasses be our harbor the monko, the monko to a moon and tunchine baby. None the prosecutor and the two musa some now kayano, your friend they provoke public disturbance. A betty mamma mebuna is almost am power can't answer no. And tell you, we understand video being in Namasa video and namano. And Mabrubi Ako is legon that the lumber fear. Our mako hose yema omo kwan no omo metu na mu no nkoto nchene na wo mse asem ya bai police fo yemu hwehwe mu nemum council lutrot no de ntia chi ne ye de abanka ba egu ne nsa no ya asem o kan ese di kwanse ga emaburu no etwen apolice fo wo mo amfa mra enhye wo mu nsem no mo nkoye bibi etesa no eno mo se eba sade a na eyesuba bone a ensem fata sabre ye di bail 50,000 Ghana cedis ene ye di ato ne tiri so ebi o ha ubewe mu na ne kidney ehho aba problem anonti orumnyafo Parliamentary akando kekande akira Ghana fo nyina se ya moma ho hia mo se mbakwa ya asabia makwa ya check up ni yi na etimi aboa wo na amwanti bia omozo de ya no de kan sam wansa se waka ubewe mu na bia na pata biribiri ana akpokpo biribiri na ache no Parliamentary akando akasa no na poncheku ejina ne ho pe anonti wo so mpakwa akunum etwa gu mu se observe under the theme kidney health for caring for people, protecting environment. World Kidney Day is an important occasion for raising awareness about kidney disease, promoting early detection, and strengthening national responses to the growing burden of kidney-related illness. Mr. Speaker, kidney disease has emerged as a significant public health concern globally and increasingly within Ghana. Chronic kidney disease, often described as silent condition, progresses gradually and frequently remains undetected until it reaches advanced stages. As a result, many patients report late to the health facilities when treatment becomes more difficult, more expensive, and less effective. In Ghana, the situation is deeply concerning. Current estimates for 2025 place the overall prevalence of chronic kidney disease at between 13 and 19%. We onumanyamfo Parliamentary akando say ujamo so mra sebedwane no na wo mra sebedwafie e no de nsem bu etu bia honorable MP for Sompa na na opon wo sesa breye na opon checheku esai ede ensembi efrimra shebedwem ede abane nyina no eye nanu ada ewiase nyina eyi daba ko ede si wo se ema wonjumedie ya wodi ede bo efie afei oman ene ewiase nyina no na ewo se wonom ehwe no mutimi ebo abaso eno achi no so na kwansidi awodo bi etoda bia na ema etimi efemu ewo asetena mu wonwuma mu ene eye abusua kan kromo no ni nyina so wonom etimi edeka ho asem ekyerɛkyerɛye na da ubo ahodo ne de etire mu koye emprewanyi nsen ema yakayaka de ahodo ye de omofam nyina no ni nyina no etodwa ewo sada de ni mu na eno enamra hyebedwam right honorable speaker adegu ema ya wonom ewo fie ho asom ne bi nso etimi ato my Ghana ema edi ewiase nyina da nanso no enya de wotimi edi se adwuma no na wotwe wo we no wankwa adwabo aya na ne honam anase ne wedie etimi ekọ intifu ni ho apegyafo ho enam sa yosunto no monyafo bedada hiafo wono ene first deputy speaker of parliament wono ejina ni rua anemu ede ensem bi eto emanim ne nsem a waka ye nyina ne se oba bo mu a eye awode bema wo ba ne ka ne ho hye se enkwada kom edi wonum a wo ba ena ne ho popo epa aduane de ma wonom oba hwefie ye wo ba ehwe o maye no nti no wo se ho akwakohia se wo ha hodo bi ya ema enam ntitiru ene se wo bo awram ewo mra hyebedwam ho etimi aba beboa ahyemra ama wo mayi mputo ne nkankro etimi aye duro ede ama o my Ghana ne wiase nyina na eto de bi akwansidie bi esi wonom ubehu na ye so wonom ha ne ye criticize wonom ena wo ba na ye de wontimi nyone ade no wo se brother so sasa ne mani nyina no ye yi na kwa ede free yensuban mu na mom ematimi pia won ho na emema so etimi bo wo mu chidom wo hye wonom kutupa wotimi encourage wonom se be ya wonom dwumedie bia wo die no
wade ahofama ene akokoduro so ebetimi ayo na etimi aboa ama senia yesi pe wo man enkankro no waba etimi aboa ama na wie emusa wade ne kasa no ekwawie no ena wo che se ye kasa ya no na hye bedwam hofo no wonom ne elect her eno eye ekuo bi ya no ya Pan African Organization ya wonom so de atuasi wo se wo bebo dewro na ede afa ekwanya ma so no ye gina bia ewo mema so de no ebetimi aye susu dua kro na etimi aboa ama ewia senso yemfa ahode yempuntuo ne yenkankro ya adwa yehwehwe no yense etimi akenti wo se wonom kabom no wo se tikro we na kwa gina ena afenso no eye banu so amiente no wonom ohwe no matimi atokese na emma ye de ho ensem no etimi awiemu de wei eye ensem a wode wani kiremu ewo mna hyebedwam a wonom so ede ama emma odmonyafo benadahiafo wono ene eye Speaker of Parliament na bedi ekire ya wono edikan ena ewesa nsem wesei ede maaye Emma mpumtuo ne nkanko ho nkomo a yegusu a yedie no ena Convention People's Party ye CPP oba panyini a wotu franka ma omo mfiempinu ne aduonu enan nana akosua kumankuma nso de adesrede ato Ghana emabuna nim se wonya kokoduro na wonfa wo ho hye amonyosemo na se politics no wo mo enwuram edi kwansa emaburu no bu wo ho abofia wone sompa kase boye nsentroni na opon checheku chechwe nkomo no owura ye kumankuma se ebre no ani wo besese se Ghana fo a wo matoba ha ne titru mabunu a wo mugiri se amonyosem na ye nipa bi na timidi wo ho hyem wo mo de wo nka ho no enye no kore eye platform bi ye bie dia ma obi a eti se wo ye Ghana mabunu na se wada sore wo tonko anyane nese se wonkukuru wonka kasa me de me hu politics ni mu bi na me so me man face me man Ghana ehia me se me de wo sompa te se sompa ebema. We have the best youth in terms of the spirit assistance, spirit of finding solution. And we are the most risk. Continue to other risk empowerment. So this is what I suggest. First of all, the Kokona has said that major banter politicians as if they care. The farmer is still a peasant farmer. But still, the Kokona can absorb any second and a basket. It is a shame. I know farmer should have been using an industrialized system. It's near a machinery. System like that. And over the years, the farmer has been impoverished. And cocoa, it needs 16 brand new people. Ye mami etu focus afa koko ho kwan a ye betimi de ema ewura mu biemu no wo bewie kura no wodi etu dwase ema wo mo ankasa bie wo mo adwuma ema wo mo ye wo mafamu die ne sama no ye mo wo mo chidom ankasa ye mo wo mo na ne titiw no wo mo ntimi nye wo adwuma ye fisi wo ba hwefie wo san edidwa ene wo san so hwe nkwada na ema nya sa mo no a sa adwuma na nyame de ahwe wo nsa no wo betimi aye ne yi. And we say a buy a support to man with me, and a man is saying, a man, a man, a rooms, a man, the facilities, a man here, a man, a shift here, a man, a mundo was a Juman, and a man, a man, a man of rooms. Rooms, single building, major roads, no for sound roads, no, and from a man, from the movable was and the chair, not being because of any Yetie sompa mpa we eye Convention People's Party CPP amonyo kono presidential flag bearer opanyina wotu franka ma omo mfempinu na aduonu enan nana akosua kumankuma wono na de afutu yi ma ya nana oponchecheku nso ede asomye abusunya hye nso se ogusu ya wotie hot bite kase no ne ntoaso ne apep student adawroma waso yasene ma ya de bra wo no se opese wotwire wose na ohaw bia mam usi abonten na otime sere kasa ewa akukuduro muli na bibia akoye mawa eye pepsodent cavity fighter yusu aro na hade afenso se opa ukura utime de ayi heba no ya afatwi ena na ye friend triple action no ode anu nso twi a ekoye pa enya na ewa shops ahodo nyina mu eye atwiri akoda ne de ne ma no anopa ne anwumre yes do that too before you go to bed tonight ya se why anopa no a fa anwumre de aka ho pepsodent ekoye pa na yese ka mo biem se time here ban me schedule ne se wonya binu mu a na se wanye woni padua no abro betimi aboa wankasa malaria fever woni moto aduane nya wode honam ta ye wo ya edura ye kamfo de ma wo ye time here ban me schedule no Dr. Tafri Jeton Safro se no ansa obefre no e wo 0244417669 e 0244417669 na wodem edu papa ye dia ba time here ban me schedule no the center table so na wo bi enum na eye woni padua eyi a ebetimi aboa wo sanso na just hot kenke
dokono 3 Ghana cedis pe to 4 po as wonya bi na sa wodidi dwuma obehu sampa we de wholesale dokono mo amoton dokono no mere obi a wo hye kwana mu obi a wo kwan ho a woton dokono no yellow corn no vitamin A wo mu no wakotu e free just hot kenke 3 Ghana cedis and one kasa so wo pe customize papa bi e be ye de ama wo na wo de aye wo party nso a eno nso just hot kenke it just bakery for wo frɛ wo mo Dome Market Commercial Bank echi ho e wo 0256068832 0256068832 ana wo dem ye ho me so ye ba ye de dia kanyina e beto so Midimafo, Pokwase Nyira Accra. Midimafo, Pokwase Nyira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani won't here. Passengers gumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Eni sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. Be say de adutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Adujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no aye more. Oh, me say minim wife ye kopa wo. Wanye 1 cedi. Nyi se ne betom anza ne yetu yeska no. Me so me connection na encheda nkoye na esakakra. Se say wa page mu ama hode bam. Connection ne wo de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba de kro ye ke stroke nso de. Wo fa no small. Chese agidi wa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say Owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Nyira kwan no so. Free doctor 0244 774 282. And 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo ne hwa. Yeah! She was saying, get a Pepsodent charcoal toothpaste. SOMPA TV, Emma Aketiapa. No kwasempa Emma Aketiapa. Yeden sam no kwa kopie mu ewo amanone. Na wa amanone nsem mu no. Emma me wafa America mampani Donald Trump. Wono na yakasa wo se. Se wo keka na nia no wo hwe wiase nyina. Wo mo a ekita asodafo a wo mo ani ade ne pa no. So wo mo so wo mo line ni wo mo nyina app. No ma ba be shi America sojafo no a wo mo me on ba bia. Wo se ye ka ewiase asodafo nyina no America sojafo no mani adni a wo mutimi ya adwuma so ne adwuma be te pa ni nyina no wo ka de sise sane wo ni Iran fo e de ayantam so no wo heba bi a wo moto amoma de ko no wo moto akode ni gu no a wo mde ne den so e na eye no enam sa ye so wo obo maba so pa wo kire nsem mu sei military is the best, it's the most powerful in the world, and they're hitting them very hard. This is 47 years of abuse. Enti weno wamu twa ba hwea no emfinhye aduanan nso ni a Iran fo atete America fo saa afa na wamu asode se wamu na nanom ni wamu na nkanso afo na atwam ni nyina no won beto so were e de ama won eno ntom de ne na yesa adwuma America mampani Donald Trump na wakofo adupre eno ne so mpaka se ebo nkomo yi kasebo no si ensema ye de sumo enumrei de ni makotine bi ene se Ghana ban akasetia Dubai International Airport drone attack bia eto wo ho e ma Ghana fo mienu eprepraya empanifo akyemu se ayatete kese pa akodai wonya 25 years me nana mpo no ye fe no holali ne nkanche ma wachi na ku na twitwa na sa esie na ka ho adan a wo de kwaji sika dro so wo de kwaye de yo prosifo achi no Ejumako Ochiso police station ye wo eja ahene dwrobe ye no akwakoya rewosem na osofo wono ne kasama aban honorable Felix Kwachofosu e de atodwa se opanyi dada bi emre bi atwemu na ohwe mpomden sem so honorable Kwakwagyeman manu ya fra ne paint na sem na enche ebekwa akopie court honorable Muntaka Muhammad se so to awotonto he be 500,000 ya manfo to obie no se se wo be comedy ka square 105,000 enzo 5,000 penny ebefa Ghana ban enesa Korea ban ato kese ya won makọ benkromo wa yonkofa no wase wo hwemo kena sebe ya ebetimi aboa amamienu enkoso nana kosia kumankuma enumre bi achemo no netu franka ema CPP amonyoko no 2024 general election wase ema ene mabrunya kokodro emfa wo ho hye amonyosem emu dom kuma wo Ghana mra hye oja fie se abroche so afo wa bro no honsa fo hena chedodo wo mra
no one into 2 mile any a jar or call abrochil on one no for Donald Trump and what I say America soldier for dear 1 money at Dennis Syria soldier for you now 1 year the best yeah. Na kasebo efri SOMPA 106.5 FM akrano efa ye headquarters e wokumase e SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM su wokumase Adam Fopo radio e wo Paris France takwa SOMPA ye 101.1 Techiman SOMPA ye 106.1 Sunya no SOMPA ye 98.9 Enkranza mense wonom e SOMPA 90.7 Mankasim e Kingdom 106.1 FM decoder so bebia radio wono e SOMPA FM live and ye chai Facebook page no e wo ye headquarters Kumase platform SOMPA 93.1 FM na YouTube no SOMPA FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio Kanesh Market womunso ekremu na Doma FM so Doma Hinkro 100.7 FM womunso eboy Pepsodent cavity fighter na eboy yechedom just hot kenke na womunso ejina mobi na time heba mission so eka ho ye ne de kaseboyi esomo ene enumre me die nyame yeshira no akosia ago abowaje ubetimi nso afrem akosia nshira mene me adult children enshira ba oduma nkoma chiame obrempon nana kwaku ampoma mene me lovely sister enshira doba Oheneyere mame akua yeboa esia mabronya Are you clapping? Are you giving God?